Dwumadi edi so yi Joyce Meyer namfo nom ne napamfo ɛwɔ ne soma dwuma mu na afa ho ka. Toda Onyankopcn pese one wodi bibi ho dwuma. Bibi a ehia nsatraye, bibi a ɛwɔ sɛ ɛkɔ. Na kosise obema no kwan, amana ye de ɔpɛ no. Kosise obema no kwan, amana ye de Onyankopcn pɛ no. Wobaka wanemu wa. Woni bibi. Asɛm ni ti anope ni sɛ Woregya Ɛdɔm no wɔ Akyire. Nyina ye wɔ ɛdɔm. Woni mebia ɛdɔm ɛwɔ wɔ adwuma mu anaasɛ ɛdɔm ɛwɔ wo mpɔtam mu. Wo dɔm ɛwɔ wo school mu. Ebia wabusua tenten ɛna ye wo dɔm nanso nyina ye wɔ ɛdɔm kakra bi. Na ɛtɔ da na sɛ Awurade de ne nsa ka wɔ abrabɔ a ɛyɛ a ɔde wo kɔ baabi a ɛdɔm ne mpɛ sɛ ɔmo bɛkɔ. Ɛtɔda na to sɛ wobɛsi gyina yɛ sɛ wo ne Onyankopɔn ɛnkɔ anaa wobɛgya dɔm no ɛwɔ Akyire. Ane. Adeɛ baako a na ɛyɛ den paa na ɛwɔ sɛ meyɛ. Sɛ wowɔ edwuma anaa sɛ asɔre a wobɛti wei ase. Ɛno ne sɛ woduru onyini mpɛmpɛnsuo bi. Ɛna enipa a moboa me wɔ ha no ɛbɛduru ha. Omu ntimi nkɔ ha. Mesi ɛyɛ yayie. Sɛ wobɛgya saa nkurɔfoɔ no hɔ. Ɛyɛ yankasa. Na adeɛ baako a na ɛyɛ de ma me paa ne sɛ mɛma nkurɔfoɔ ahyɛseɛ no. Ɔmo boa me no akɔ a ɔmo ntumi amfa me. Ɔmo ni nimdeɛ ne nneɛma a ɛde me bɛkɔ baabi Onyankopɔn pɛ sɛ mekɔ. Efie bebre yi a medi ayi asɔre. Onipa baako pɛ na watumi aba me nkyɛn abɛka sɛ na ɔmo dankra bata bia no. Ɔmo hyɛ ase na ɔmo yɛ nipa bɛɛdu. Sɛsi ɔmo yɛ aduonum. Ɛna ɔmo ka sɛ wonim bibi. Mpɛmpɛnso aduru deɛ menim deɛ ntumi. Mentumi nyɛ wɔ yie. Mɛpɛ sɛ mɛka asɔre no ho nanso mpɛmpɛnso ankra bata yɛ duru. Menim deɛ ntumi. Minya obu a ɛkɔ nkan paa de ma saa nipa no. Ɛfiri sɛ nipa dodoɔ no a ɛnyɛ saa deɛ no. Ɔmo bɛkɔ so ayɛ biribi a ɔmo nim deɛ ɛntumi nyɛ. Na deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ ɛbɛtwe yɛn akɔ akyi. Yɛntumi nkɔ so. Ma meka bibi nkyerɛw ɛho hia paa sɛ wobɛhu deɛ ɔbɛtumi ayɛ. Nanso ɛtɔ da ɛho hia paa sɛ wobɛhu deɛ ɔbɛtumi ayɛ. Muhu sɛ no pe na menka wɔn a wɔyɛ ɔsɔre no ho. Na obi anim sɛ ɔmo amfrɛ me sɛ memɛto nnwom. Nanso mebɔ me ho mmɔden biara sɛ mesua sɛ na ɛbɔ senkuo. Nanso me nsa teɛ si so a. Ɛyɛ me sɛ ɛfɛ dɛ nanso ɛyɛ mentumi anyɛ. Ɛnyɛ no nko a. Mesua nnwom wɔ school nanso mambɔ me ho mmɔden. Adɛn nti kora na mɛyɛ saa? Inti wo nyini ɛwɔ honhom. Wadwuma nyini na wasɔre nso nyini. Ɛwɔ kwan ho dɔ so bebre mu dodo sɛ ne temase. Wo nyini kakra na afɛ wagyina wɔ mpɛmpɛnsuo bi. Na sɛ edu saa mpɛmpɛnsuo na wagyina no a ɛtɔ da bɛka sɛ Awurade menti ase de ne kɔso ɛtɔ da Onyankopɔn pɛ sɛ ɔne wo di ɛfa adeɛ bi ho. Bibi a ehia nsatraye, bibi a ɛwɔ sɛ ɛkɔ. Na kosi sɛ wobɛma no kwan amana yɛ deɛ ɔpɛ no. Kosi sɛ wobɛma no kwan amana yɛ deɛ ɔpɛ no. Wobɛwɔ faako saa. Ɛfiri sɛ wonim Onyankopɔn ɔnsesa na adwen da. Menim sɛ mopɛ wei anasɛ mompɛ a nanso mɛkɔ so aka. Munim, empepe no Yesu ɛde Petro, Yakubu, ɛne Yohane ɛkɔ. Ɔmo aka no ankɔ. Ɔmo aka no nyinaa. Ai, na onim. Ɛdɔm a wɔsɔ de ɔmo ka no ho kɔ. Afa bi a wɔsɔ ogya no hɔ empo no ɛwɔ. Dwumadie bi ase.
Na nyina so bi nti oyɛ saa no betumi ayɛ sɛ ɔtete ɔmo ɛwɔ de adaache ɔmo bɛyɛ ho ebetumi so aba no sɛ nyama ne bi na ɔyɛ no te sɛ dia onya ne abayewa bi a wewu na ɔsɛ obi yare no na ɛsɛ sɛ amanfo mo wɔgyidi ne twa ne ho hyia wontumi fa dɔm a ɔmo ne gyidie bi a ɛntwa ho hyia ɛnyɛ sɛ beebi a wokɔ no wontumi nkɔ ɔmɛtwe wasan ɔmɛbu abem na wohia dɔm a ɔmbɛhyɛ wo nkuran obi wɔ hanom a agye sɛ de Amerika ne yɛ no kra no Onyankopcn ne kasa no pɛ yɛ ana na ebia nipa na ɔne ne tu anamɔ no ɛna yɛ wɔ ha wo kɛseɛ meba mama menka wei ansa yo medam ase wei de yɛ ɔha kyekyɛmu aduosonum na ate aseɛ wei de yɛ paa ɛkyerɛ sɛ metie Onyame ne Matthew ohuma etidum son na nansia Akyire no Yesu fa Petro ne Yakobo ne ne nua Yohane Yakobo nua no de wɔn kɔ bepɔ tenten bi so wɔ fa baabi monkae sɛ ɔfa mmeranteɛ mmiɛnsa yi ɛna ogya a wɔn aka no wɔ bepɔ n'ase yɛbɛtumi agya wɔ hɔnom ama wada suban pɛ di anaa asɛm o na ɔsakyera wɔ wɔn anim na n'anim hyerɛn sɛ owia na ne ntaadeɛ yɛ fitaa sɛ han wow na hwɛ Mose ne Elia yi wɔn ho adi kyerɛ wɔn ne wɔn kasae na Petro da Nyame ase ɔte sɛ menimpo m'ani gye Petro ho efiri sɛ mene ne suban sɛ ɛna Petro se metumi aka sɛ Petro na n'ani agye ne ho ankasa Awurade ɛyɛ pa sɛ yɛwɔ ha sɛ wopa mɛbɔ asese mmiɛnsa wo deɛ baako Mose deɛ baako ɛne Elia menim deɛ na ɔdwe ne ho koraa na ɔpɛ sɛ ɔde ɔmo hyɛ apata baako mu na ɔmo tena hɔ kɛkɛ na sɛ wei deɛ mu ɔwerɛ mu o mɛbɔ apata ketewa yi na ɛna Yesu ka kyerɛ mo wɔ ɛberɛ ɔmo sane akɔ pepɔ n'ase no muntie ɔse monka deɛ moahu no nkyerɛ obiara Awurade Nyankopɔn munim sɛnea na ɛde mo ɔmo sɛ ɔmo bɛkɔ akɔto asuafoɔ no aka na ɔmo anka sɛ anuanom ade a yehu no ɛnɛ no sɛ yɛbɔ so kyerɛ mu a mongye yɛndi Awurade Nyankopɔn mɛma mohu asɛmpa kyerɛ nkrabata a obiara mpɛ asɛmpa trɛ yɛ kusuu wobusa sɛ den na mepa kyerɛ deɛ ase yɛdi wesuma deɛ yɛ so wahwɛ sɛ wobɛtumi adi nokre anaa nanso fie dodo a wodi suma yɛ na ɛhɔ na ɔkɛseɛ ɛda adi wote nea mekae no aha megyina no anen wonim baabi a menya metumi no friyɛ Mfie no mu a mede kyerɛkyerɛsɛm wɔ fie no ɛne mfie no mu a mede yɛ adwuma ma obi no ɛna afei mfie du a mede kyi wiase fa na nyinaa no na mekyerɛ nkuonkuo ketewa adeɛ no na medi no kra nanso sɛ ɛba sikasɛm mu a na me ho kyerɛ me na meyɛ adwumaden akɔpem sɛ na me ne David ka ho asɛm ɛkwan a yɛfa so yɛ adwumaden a yɛda so gyina yɛn nan so na yi na me ni nhyiamu bia a ɛdɔm ahyɛ mu a mesɔre a mobɔ mu nsɛm ma me abere bia yɛpɛ sɛ nipa bɔ wɔn nsɛm ma yɛn na sɛ woanya biribi saa nso wobɛdi no kora baabiara a Onyankopɔn de wobɛhyɛ anaa kɛseɛ ketewa baabia wobɛhu anaa wohu wunim yɛwɔ haw kɛseɛ wɔ yɛman mu ɛnɛ ɛyɛ a bibia yɛpɛ sɛ yɛsese nipa dodoɔ sɛ na di w'akyi wɔ Facebook na wei na m'ani gye ho ankasa mewɔ nnamfoɔ mpem mmiɛnsa wɔ Facebook sɛ wei mu na wofrɔ mo nnamfoɔ deɛ a
Jaisa. Me try from Sakra. Enamafo Facebook yi hwe won ye wo ho efrise saade no so no eniema hunu kwa na nkrofo de gu ho se nkrofo sori a eniema mu ne hu nimdia nko na mo ka wan asem wo ho kokonsa ne sekro ne yese eniema nko na mo de gu ho metumi aka bibia kyerɛw enye bibia wo be kenkan wo ho no na wo begye adi Samekaya mfie na ye twemu koi. Obede beto ho se maye nyame dia. Ena kofo sha se omo free omusu. Oh Joyce wo. Ehwa na me ko Facebook o ka se. Mo hwe. Me wi. Eyensem hu kwa keke. Betumi aka bibia kyerɛ mo mohwɛ manim woni mra de ma nsɛm hunu woni mra de ma nsɛm hunu me kyerɛ sɛ menim da Yesu bɛba na so ade akyi ade sɛ nyinaa no na yɛ bɛn saa da no ne saa enti no woni mra ma nsɛm hunu anasɛ kokonsa ɛne kasatia Enkrofo keka yesi ene huhu nyunyunyunyi ene nkrobo Obi a mpeso obekọ asori asofo no njidin se wo ye wadwuma obi a mo ne nsem mawo wo nyina asa kadwa so a kane a ehre won so na huhu se ne wo so won fa so ofa efise wo ya mamre mu no de adwen ho ane ade no kase wonim Sayeka sayeka asori ewo America ha nea oni dom kra wo nipa oha ne aduonum ene ebia nipa ahenu si apo ahodo se na mo Oh ya so ni kan sori dua anyini 10 power America ha no ho ebia na ewo se wutie de Yesu ka che ne suafo no emamu moso nkyiro bia Eniema bebre wo ho a behia se obeka wano atum wo ho Wonim se me nim nkrofo dodo edi yechi wo Facebook ho no me nim na me mpese ye beka kye me mpo efri said nsunsu aso Mmienu pe na beba said ya homa so be hye me mu ana se beti me sunsum so na mabamu abu na me hia emu bia de hia me se me ya ne de Onyankopcn asoma me se me meye ehu hia se mebo apro akenkan bibia Obi tie mi ana Adenti na sori nipa mpempem wom no ne Kenya yen Ewo say masofo a wedi nukura ma nipa oha mfie duonu ewo ahohia mu no na Kenya yen a yen nim nu ba bia eye omo ne nkrofuku a onyame hu omo say apabne Ibrufo huma ne tidu ba kono so mani ankasa. Trosem ne bobo nkrofo bidin. Abel, Enoch, Noah, Abraham, Sarah, Isaac, Jacob ne omom ka ho. Nanso nkrofo ko ahodo osorunku bi nso wo ho a. Na omo de wambo omudin. Enya de omudin kra wo mu bi. Nanso tie Onyankopcn ka fa omo ho. Man saka won wufo won asori biom na ebinom nso ode won goro atopre na wampe ogye na won saka owusori a eye kyene so mpotwere ne duemu na nso osi won wabo de owan pai wo mu so won hwe de nkranta kumkum won ochini nwante ne emreche huma mu ehia won hu dwane won ohunu amane won na won sewi ase sankofuku no na won hu hia chi won a wobon won din no enti se yambo wudin anka etichiru hu eye na menegi hu se mekasa fa ade a me frɛ no emfie a eye din
Na obi bia wanya tumi wɔ n'abrabom anaasɛ okura nwosra wɔ n'abrabɔ so. Afemu pɛn. Enipa ɔmanfa bibie mu a ɔmo nyiniye. Na sɛ obi di ɔmo to pampa bi so a na sɛ prɛko pɛ ɔmbɛgye din tene baabia ɔmo mu dodoɔ no a ɛnkyɛ bebree. Eni na ahe na ɔmo asɛe ɔmo din pɔtɔɔ. Ɛma obi adom akyɛde a wɔn ɛnkenya otra asa. Obi abetumi anya adom akyɛde. Nanso enya obi na ɔwɔ. Nanso enya obi na ɔwɔ tumi a obetumi ekure mu akodu baabi Onyankopcn pɛ sɛ ɔde duru. Ɛho behia sɛ ɛbɛhwehwɛ nnuaba nim. Mepɛ sɛ muti wei ase. Yesu di ɛna wɔtwe na etwa ne dua. Na odi adaduanan no. Mekyerɛ abosom baako ne yɛnda du no. Ɔde ne kɔ ɛkɔdwira ne ho. Sɛnea mamre ne sie pɛpɛɛpɛ. Ɛma mmɔfra. Saa asɛm ne si yɛ no yante bibia mfa Yesu ho kɔpem sɛ odi mfie 12. Efiri bosom baako ne nadu ɛkɔsi mfie 12 no. Nea ɔte faa ne ho wɔ kyerɛwsɛm a ne sɛ onyini. Menim so bi wɔ ha onya atenka a mefemu no bia. Menya atenka bi sɛ na ɛbɛyɛ den ankasa. Yɛde ne hinta. Obi a mo nsɛm ma no, ɔmo ngyegye ne so. Odi mfie 12 no. Ɔmo kɔ Yerusalem ɛkɔdi hwemu afahyɛ no. Abɔdoma Yesu a. Na ne ho pere ne sɛ ɔbɛyɛ ni papa adwuma no. Ɛkɔso atena Yerusalem asɔredan na nawofo adwen sɛ ɔka wɔn ho. Enti ɔmo kɔ ofie. Na kakra akyi no, ɔmo hwɛ hu sɛ ɔnka ɔmo ho. Enti ɔmo sɛ ɔmo kyi kɔ hɔ, ɛkɔ hu no. Ɔba de nti na watiti yɛn sei. Ɛdeɛn, enti wonim sɛ wɔsɛ meyɛ me papa adwuma anaa. Yɛhwɛ mu a na nyɛ sɛ ɔmo de no ka wɔn ho kɔ ofie no. Na nipa su kakra wɔ ne mu. Enti na ɔpere ne ho. Wodi emegidi sɛ wonyɛ saa. Ɛyɛ. Afa wenya mfie 12 no. Enti tie me. Wan sante ade baako mpo amfa Yesu ho. Kɔpem sɛ onya mfie 30. Na de akyerɛwsɛm ne kan ya ne sɛ onyini. Saa na si wɔ Yohane ɔbɔ Yesu abrabom. Na ɔwɔ srɛ so na nkɔfo ka sɛ wabɔdam. Ɔnenam hɔ no mu a efu pɔnkɔ ho nyina ɔde ayɛ atade. Na de na ɔde ayɛ mɛbɛ ne yɛwo. Ɛyɛ na ɔtiem. Mo nsa kyerɛ mo adwen fɛ sɛ ɔsoro ahemma mu na bɛn. De akyerɛwsɛm ne ka fa no ho. Abra na ɔwɔ hɔ ne sɛ onyini. Mame nka esuma sɛ mi kyerɛ mo. Mfie no mu a mede yɛ akyerɛwsɛm ne kyerɛkyerɛ no menyini. Obi tie mi ana. Mfie no mu na mede yɛ adwuma wɔ asɔre hɔ na mesua sɛnea mede me ho bɛhyɛ obi tumi ase. Na meka ma no tu mu ɛfa nneɛma a mepɛ ho no. Menyini. Ɛne mfie 10 a mede bɔ aprɔ wɔ yɛ. Boss yɛ aseta nyinaa we. Na ɛho dadeɛ nyinaa we na akye no. Yɛnso na yɛ mmɔbɔ paa o. Mekyerɛ Dave na ɛfa ho ka nyinaa. Saa mmerɛ no ne yɛfrɛ ne tape. Cassette tapes. Ɛna na ɔbɛsoa ne nyinaa na wahyehyɛ. Na afei watɔn na wahyehyɛ. Na wasan soa yɛ nyinaa ba. Me na meka Nyame asɛm ɛyɛ nkyerɛkyerɛ ne nyinaa. Na abrante bi ka yɛ ho a. Ɔno na ɔdi ɔsɔre anim. Na ɔto nnwom, ɛbɔ nsenku, ɛbɔ piano. Na owie a ɔde ne nan abɔ dondo no. Na yɛ kuo no ani. Na monim bibi mi wɔ dansedie. Ɛno nie me da so awa ha. Oh, mo misima. Weyɛ ya pa. Na mi wɔ dwedi dan bi mu ɛyɛ me nsa. Na ansa na bɛkɔ hɔ no, ɛwɔ sɛ ɔde computer ɛtwa udin. Na ewre bi wɔ hɔ a ɔkae me efiri akasamfonyin so. Enti ɛbɔ nkɔmɔ kakra. Na emre so ya ɔkɔ no, na meti hɔ ɛyɛ me nsa. Na baabi a na meti no, na ɛbɛn baabi a wɔ sɛ ɔtwa ne din no. Na
ne di ne yire omo kakra na brante ne bisa ne sɛ wo de Joyce Meyer meboa ɔse da bi menyaye anka na medane me ho ka kyerɛ ne sɛ an enso ho dae kra Joyce abribia wo presa wo sabe ka de ekra obi sɛ wonya waden sɛ wobɛfa ne omo fa mu nyaye no bia Joyce obi nya nimfie na yedi Mose tena esra so mfie aduanan mechira mfie aduanan ɔhyase de na brabo ɛhyɛ ɔno ane nsa okum Misrim ni abra ohun sɛ wɔpɛ sɛ wɔkyere no no otumi ka dwane firi hɔ ɛno kyerɛ sɛ na onyanye ahomboa na mfie aduanan akyi wɔ esra no so no Oka se Ewurade we nya nipa papa Joseph koda efiase mfie dumiensa e wo bone a enyo no na ye ho Obi biara o ye titiriw ene Obi biara o wa asem bi ka e wo nsunsu asopa o wa bra aboso no Wa fa nema mu odi mu yie Enti se wo se wo fa bibi mu sese a e ma ne haw hwe na hye obufu tu ne bam no Kachi Ewurade sɛ yɛde wo pɛ sɛ oyɛ bia wɔ mabrabɔ mu na sɛ behia akyekyere mebu afɔre mu kyia mu na mentimi anwane Efiri sɛ mepɛ wapɛde wɔ mabrabɔ mu Ewurade mepɛ sɛ meyɛ bibia a wo pɛ sɛ meyɛ Mepɛ sɛ meyɛ bibia a wo pɛ sɛ meyɛ Sisia Oh, minyaya anka mu emre bebre, nanso minni adesua bi wɔ hɔ a mepɛ sɛ meyɛ. Baabi biara wo sisi a wɔ abrabɔ mu no, enka echi sɛ wo bɛhyɛ bibi foforo ase. Enka echi sɛ wo bɛhyɛ abrabɔ foforo ase. Na saa na tie abere bi a ɛbɛwo wa wo foforo no. Yɛde wo bɔne nyinaa kyɛw na yɛahohoro gu. Na so bi ba Kristo mu a no abɛyɛ abɔde foforo. Eniema dada nyinaa atwam, eniema nyinaa ayɛ foforo. Eno ne ade a wo nsa betumi aka no ne sɛ wo mfa Yesu sɛ wo kra agye nkwa. Jaisa Mame nsisu biom. Sɛ obi ba Kristo mu a eniema dada nyinaa atwam na wayɛ abɔde foforo. Ai wo ka sɛ wo foforo menti ase ne no so kyerɛ sɛn. Nea Ɛtɔ ne sɛ wayɛ krado so bɛsese firi ubɔne ho a na sɛ yɛka sɛ wasakyerɛ w'adwen a ɛkyerɛ sɛ wada ne wo ho ade hwɛ bibi foforo. Ɛnkyerɛ sɛ wenu ho na ɛkyerɛ sɛ wayɛ krado so bɛtwe wo afiri ho. Na wayɛ krado sɛ wobɛgya ɛdɔm ne hɔ. Na sɛ wofɔ ne nibere so ɛnɛ na woka sɛ Joyce mepɛ sɛ mefa Yesu sɛ me kra agye nkwa a mahwɛ asie firi Onyankopcn nkyɛn. Na mepɛ sɛ mesan ba fie baabi a mefiri. Mepɛ sɛ me ne wo ɛbɔ mpa esima. Na Kristo bɛba bɛtena wakoma mu. Na wobenya abrabɔ foforo, wobenya nyama bebree asua, nyama kɛse ankasa. Oh, momma meka bibi nkyerɛ mo. Ɛda bɔne a wo ne Yesu de tena yɛ no, ɛyɛ sen ɛda papa a no nka wo ho no. Amen. Enti mesɛ mo munsi muti ase na monkata mo ani. Saa no na nkrɔfo amfɛre. Sɛ wopɛ sɛ wofa Yesu Kristo sɛ wo kra agye nkwa ennɛ, ana wopɛ sɛ wokenya ayɔnkofa a ɛwɔ ne ne ntam na ma wo nsa so kɔ so fɛfɛɛfɛ sɛ na ɛbɛyɛ mehu baabi a wowɔ. Aw Ewurade we de mehu nsa bebree ɛyɛ wɔn wankasa. Awon wasɛm. Ɛyɛ mo hwɛ me. Sisi a me ba bɛyɛ bibi a ɛde ma nipa sɛ ɔmo bɛyɛ. Ɛnyɛ sɛ meyɛ we de gu m'ani mu ase. Nanso mesɛ mo sɛ mo bɛsɔre gyina mo nan so wɔ baabi a mote na yɛ mo mpae sɛ wo ka se oh Joyce me pɛ sɛ me nim bɛgu ase sɛ wontimi nyina wo nan so wɔ ha ɛne na wo kɔ wiase a wontimi nkɔgyina wo nan so enti sɛ yɛ w'ani bere sɛm a sɔre gyina wo nan so sese ya awawasɛm hwɛ ne fɛ oh Ewurade me da wase Medasi Ewurade. Sesi a mepɛ sɛ wo ba saa empa ye di machi na manenya w'ani bere sɛm.
Ene me mbɔ sampa ye we kase Awurade me Nyankopɔn me dɔ. Moma ye nyina ye mbɔ mpa ye. Awurade me Nyankopɔn me dɔ. Yesu me wo gidie wo mu. Me gidi se me bɔne nti na wo bewu ye. Asotwe esefata me na wo fato wo so. Uwi. Na wo sie o. Onyankopɔn nya na ewufri ewufuo mu. Na wadi owo so nkunim. Na wadi bɔne nso so nkunim. Me hia wo mabrabo mu. Mejai me ho nyina ma wo. Brana betena me mu. Ye me nipa foforo kra. Afa me gidi se me nya nkwagye. Me nam kwan so me kɔ soro ahemam. Na me ni bɛgye akwantuo no ho. Amen. Mo nyina mo bɔ mo nsɛm a Yesu. Yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛte wo nka.